Sham said you Russian or so to cocos or 242 said the Okayano. And now, Mamma, City Barqua Magic. Or say a name woman is City Barqua or Beji. A chance so, Massa Messian Massa Magic. Or so a chance over says Yao. If you say Nnuaso Yale, or see Nnuaso, or Yale. Tia de Nnuaso Yale. Said the Bruce said yes, you know. So I am now cause with her. I sat and I'll worry. Nnuaso may I am more than yes, I am. It is Miss Ramo and San Trafo Amobaha. Sham said the Russian also for Amobaha. When you are down, Mamma hold the woman, mammy. Or someone said, be a mamma fan call contract and them go in the car. Omo hold the NGO for mammy. Was there Jew when you are more than no Muna Maboy? No Muna said be a boo or Maboa. Nnuaso Akechi. Nnuaso Akechi. Yada munyana sese brene do nyana munya da je na mohye ene so so yada fofra o twede mponyankopon ede amaye enti yatena se yede nananom nsem ede brem nananom atena nkwanya ene adehye ne adofo a won ewo Nnuaso kroi eni akire kra ewo mosomtwemansin mu nananom aye homecoming and homecoming no ana sabi so nse benyado o hene a wo Nnuaso de ato nananom ena afin so aye abusua na ano ne abusua nyina animu se sabie so sabie nyado Nnuaso ehia nsiesie Nnuaso yade eno ntino anamopa yiro sante hene ka obia we fia sante kotoko hene etu ye fa hi konfa no che ho no sa na mo kro na sabi ono Nnuaso ehene wotu eno nti wosre na manfo se kakra bi mo benya bia no omomfram mebeboa na afenso so Nnuaso mfa no ntoma pa emfra enema e ha wo mo no e chesa na se kromu no omakwantempo ahodo no enye kra ana sabi so sabi nya do pe bi o man ni ja o manan no so sabi mu ja o manan no e ho no mo man ne de bo mo bo so mo ye nso modu ba bi o maka ena afenso suku a e wo kromu ho no suku ne wo kwa ho kan so akoni asadwumadi na nim ho a na o ka ahodo no efa eno to hwehwe ne ya do so eto on hwese se ngom benya festo bi dia festo no ho a se de bi on bebo nkwada ho eban na homecoming no guta president national president ordinary munyam kwata adwumadi enichi ena serious on se benya do no so wo no ode to amanfo animo ye fansemi fie nua Star City eho momie nkohwe emra so minim so Nyankopon ti ase Shem said the Okan or say, Utradi and Ponyankopon. Neme nananom de me baye and then nananom assembly, Omodini Babetra, so. A quan bia so de ase ye bia bo akurin so ye beye. Said the Russian, was a quan bia so. Ye was a yedi bo Kribiano, Sebi, I crado. Ti mesra nananom ene abusia telefo. Said the Russian, was so a son nananom, any abusia, any adofo, the Cromagna. Romagna da, Mr. Minu bia so every film. So when you be a film, a crowd, you know, what's the munina? Monfa emwa me na momo bichidom. Said the Russian, some of moi, and I can pa, croye, and from one, from what chidom. The catch am some kwa met my ekroya and me trantolo. Sham said the Russian, or so no qua, said Bocaso bet me, are you croya, no chatro? Show me here momoa. We hear Sebi, Cremuna moi, and I do for more. And more support. Sham. Na ya de be yekroyi Jam said the Russian so be ya de be kroni mi ya nipa o Jam enso se me fom kra mo fa nche me said the Russian wo so ya nipa o ti akonya no so wo fom a kromu mo fa nche no na mo hwe na de ese ye emakroyi e fa ne ntoma pefra eno ne hia Jam no se ye hwe se ye kroyi e betimi afa ne ntoma pefra no mo moa na fa ne ntoma panimfra obia kakla bia ewom bia no won hwe se obeboa Sham said the Russian was so bia the kakrawa e won bia omomodin so betimi di aboa yesuku sem nyina ye animsem Sham said the Russian was musuko sem nyina ye animsem ye dipila isisi ho no ato se ye beye ho adwuma said the Russian was ye dipila isisi ho ato se beye ho adwuma yanso ya menimu nyina na ese ye said the Russian no was won mu nyina nkabom ye hwese bi ni ye Nti esa na because mesra mu Sham sra no sra ohene sra de nanso nsra
Sɛ me nsa da me nsa yam. Shem. Nnuaso man mo moa me. Sɛ de ewura kan. Wo hia mo tutudwuma. Nsa da ne nsa yam. Sukule mu nyina adofo. Aba mu nyina mo hwɛ na mo moa no. Nananom a mo wɔ ha. Shem. Me wɔ fa bi. Shem. Me sɛ mo nyina mo moa me. Sɛ de ewura se wo se nananom a wɔ ha. Ofa bi. Anabodi. Ose pomodi a na mo nyina ho nta na chi. Sɛ de chef. Sɛ de chef aka no. Sɛ de chef oka ye no a. Mr. President. Shem. Me ne nyina kɔ adwenbankulom. Shem. Sɛ de chef kan no ne nyina kɔ adwenbankulom. Na ya hwɛ sɛ de ɛbɛyɛ a Nnuaso bɛfa ne ntoma pafila. To me nsa frɛ mo akyirikyiri ne bɛnkyɛyɛ. Sɛ de ewura se ose nananom a to ne nsa frɛ mo akyirikyiri ne bɛnkyɛyɛ. Mo nyina me hia mo moa. Ose mo nyina sɛ bibru o hia mo moa. Amanfo aba ye nyina da. Sɛ de ewura se ose amanfo aba ye nyina. Mo nyina me hia mo support. So hia obi a support. Sɛ mo ba bɛboa me Nnuaso afa ne ntoma pafila. So betimi aboa no ama Nnuaso betimi afa ne ntoma pafila. Eye sika ene ye bibia. Sɛ de ewura se wo sika o ene ye bibia. Ye sere mu ada obi a nhwɛ nipa a ba ha bia la. Shem. Sɛ de ewura ka no on konsra de enso sɛ bibru. Uso a was obi ba ha bia. Onyi kakra emfa emwa. So obi anyi kakra famwa. Sɛ de ye wura otumfo ɔte kokɔ so metere so anama sɔle ɔka ye no. Shem. Sɛ de ye wura se no so ɔte kokɔ so otumfo se tutu. Sɛ de ɔka ye no. Ɛnɛ wo ma me sidi ba ko ameje. Ɔse ɛnɛ wo ma ne sidi ba ko a ɔbɛgye. Ɛkyina nso mɛsa mɛhyia no masa amaje. Ɔse wɔkyina nso ɔbɛsa hyia wo no asa agye. If you say Nnuaso yale. Ɔse Nnuaso ye nyina ye nim ɔyale. Nti ye de nsa Nnuaso yale ye. Sɛ de bru sɛ de yɛse no no. So ɔyale na ɔkɔ hospital ayalesa na ɔkɔhwɛ. Nnuaso mo nyina ye momɔden ye nsa ne ade. Enti mesra mo nsantwerɛfo a mo ba ha. Shem. Sɛ de ewura sɛ no nsantwerɛfo a mo ba ha. Mo nyina da mo mo ho da wuru ma me. Ɔso mo nyina sɛ bi mo ma fa no kɔ tratra mo da mu kɔ hwɛ no kɔ a. Mo mo ho da wuru. Na mo pɛ NGO fo ma me. Ɔse NGO mo nyina mo mmɔden. Na mo nyina mɛboa yɛn. Na mo nyina sɛ bi ebu o mɛboa. Nnuaso aka akyi. Nnuaso aka akyi. Nanso ye ni akyirikyiri bia. Ɔse nso eni akyirikyiri bia. Sɛ de chef ka sɛ ye ke Nnuaso a na wɔ baabi a ɛkwalewa. Chef, ɔse sɛ de chef kan no o ke Nnuaso a asa de wɔ akyirikyiri. Nanso ye ni akyiri bia. Sɛ de ewura sɛ ɔse eni akyiri ba bia. Sukuu ye hia library. Chef, ɔse sukuu ye hia library. Ye hia computers. Ye hia computers. Baabi edi beguo ni nyina mu adan. Ɔse baabi edi beguo mu adan. Afra sɛ me kan. Chef, ɔse afra sɛ wɔ kan. Me sa ka na afi biem. Afi so ɔse esi so. Me sɛ mo ahoho a mo ba ye nyina da. Sɛ de ewura sɛ ase de ewura mo ɔse ahoho a mo ba ye nyina. Me sɛ mo obi afam obetim di aboa Nnuaso kunu. Sɛ de wɔka no ɔse obi afam bi obetimi di aboa bia. Mo mfa ahosɛpɛ ene koroyɛ ne ɔdɔ ene nkabo mu. Ɔse mo mfa ho keka ho akokoduro obi amu obetimi di aboa bia mo mfa moa. Mo mfa mo Nnuaso kunu. Jam mo mfa mo Nnuaso kunu. Sika ye gye nyina anya na nabotom na ɛkɔ. Sɛ de ewura se no ɔse sika ye gye nyina sɛ bi ebru enya kyina me botom. Enso Nnuaso nka nkonti Nnuaso mpuntu enti. Sɛ de ewura se ɔse Nnuaso nka nkɔ Nnuaso puntu enti. Ye wi a ye bu akonta ye bu ma Nnuaso man bu ma committee. Ɔse wodira hɔ yi sɛ bi ebru ɔsra hɔ se ye bu akonta ye bu ama Nnuaso man nyina nye ɔno. Enu nti mesrɛ mu ada obi afa ekoroyɛ ene pɛpɛyɛ emfa emoa. Sɛ de ɔsra bi emu ɔse ɔsra mu ada mo yɛfa pɛpɛyɛ kroyɛ kabom nokorɛ fa mu Nnuaso man. Na Nnuaso ye ne saa ebekɔ nanim. Shem sɛ de ewura se ɔse Nnuaso se ye ne saa Nnuaso ebekɔ yanim. Panimfo a mo ba ye nyina da. Shem Sɛ me to me nsa frɛ mo ekoto esrɛ mo enka ye nsra nanso ato de ede ye besra la. Serious area se no. Ɔse panimfo na nanom a ba ye nyina. Sɛ be oye dwuma die se no ɔto nsa frɛ mo a. Aka wɔn srɛ nanso so na hu a ade ehia ne nti ne mo a wo hia nti ɔto nsa frɛ mo. Enti ene ma amabobɔ so nyina ye hia sukuu dan ne bi ka ho. Sɛ de wɔka no ɔse Nnuaso ene ma wɔbobɔ so nyina sɛ bi ebru sɛ bi ɔkronto. Ohia school dan ne bi eka ho. Nanso yenkote adum la eno ane ahahaye. Jam sɛ de ewura se no ɔse yenkote adum la eno ane ahahan ya. Enti sra na mekɔ so asɛm sɛ obi wo bia ne nsɛm ye. Jam ya tra ya taba mu ade ama obi a timi beboa yen. Jam sɛ dai ba ko na abesi ama ye sɛ dai mienu na abesi ama ye sɛ ade a ye toilet yi mu ne ma nyina da
ye beto tiles ene toilet seat bibia wo mbia no me sere say obia wetumi aboa emu biala onfa moa me na de se die ye di kan pa no se bi o so di kan a o so di kan to ayuwa nti na mayuwa mu ametuo nyina ma manfo nso adi akiri no maboa me ni shem se de ewura se no si na ayuwa obetum ama manfo nso se bi adofo atimi aboa no ata na chi no eni ewu zi ami wo mi yi mi ho sika titi wo sika no opepe oha shem se de ewura se no o so otu osisi a se bi ebru se bi akronto amane akwan so oyi ni botom sika se bi ebru opepe oha ya eye nemrem sika 10,000 aye nemrem sika se bi ebru ye nyina ye de komo aye betie 10,000 100 million eno ntinya se maboa we na se wo bi a wo boa che so a waka se nana eboa ntimi nso me teme de so da bi da ma yɛhwɛfo ɛne yɛtiefo na kwaba ɛde ba City multimedia so ɛne yaba yɛ ne mpanimfo titiri ne nti bebree ɛna adi nkɔmɔ ɛde afa homecoming na Nnuaso community ɛnɛ ɔmode ahyehyɛ so wobɛhwɛ ha no ma na yɛ nigye na yɛ akɔnɔ kama yɛne assembly man a wɔn na hwɛ Nnuaso community anaasɛ Nnuaso electoral area adi nkɔmɔ ɛyɛ honorable Eric Asare adi nkɔmɔ na wɔkyerɛ yɛn sɛ ɛnɛm baako mmiɛnsa bi aha wɔ mu na mɔmyɛ nkɔna mɔmyɛ nkɔtie nkɔmɔ yɛne honorable Eric Asare the assembly member of Nnuaso electoral area so edi enkomo eno na me ne hene na obi yebo ehun se no tie dan ni nyina bo ma aban no so a aban ni timi le ye wo challenge bebrebe wo Nnuaso basisi a no de boa de pese ye pa na kru no e fa no to mafira ye toilet a ye si 20 seater modern toilet eno na ya share se mfie miensa ni a ye tu ho adamo ase ye manfo ene amanfo beboa ye na sa toilet na yesi no ye timi ayakọ si awiye enti se wo hwe na dwumadi ya ye di ya to esa practical bebrebe a o ma baboa edan ya boso wo hwe edan na si ye nifi boku so ase ya boso a sisi a na ka plastic ne from work ya kra ese ye eno na ye se o mindful se obi an no bo ni asoman na sa dwumadi ya fasi ye risu no ya fa ne to ba empa emfira na dwumadi enkoso ade ye challenge pa hwe aban ye wo twa mu ya ye bodo so a enfie botwe ama aban no de pare ma contractor ye ba ntoma hene the company de ne silver press oba so enfie nsia ni aban no contractor de ntimi anye gates na wabeye gata na wabeye kran so de ha kese abreye mobile hu se ensu e tata kwem ho ni apecha drivers kra ni grade message ensu to a ho de ba yesre abafo fo ba yese onua aban no ba na ye biko ono so ma meto aso na ni fi se Nnuaso ba ye a mani fi ya ma di mfie abianan ne akiri ye hu ko talida se IMPP aban aye gates se wantimi enwe a yesre NDC aban se omomwa na omomba ye Nnuaso nya ba bi e kwa ba ufi Kumasi ba Nnuaso a betima ka se e kwansi dupe ekwa ne nwase egu ko talia ka ye be se 10 minutes drive na ko dura tinso be nam se kwa ne nye no ya me Nnuaso atia ka ti e be se aba no entwo mani emehwe bia na ba betima ye nti e be se omo wa kwantuo mu abrochiri Kumasi obi a ne nsam obi bia no ye se omo ntwo mani mehwe Nnuaso yese kuntun hwa ya na kira na ekọ ukuro mu so petedi na mu a edika nti e be se Nnuaso fo a bibia aso omo nsam no amoma no mutwa mani behwe Nnuaso ni Nnuaso hia emputunima bebibi ni se se de akabo mu a de madi ne betima ba meni so afa ne tuma pa afra eno achi no ye wie ye ne the Kuta president Joseph Obeng say na ne anim sa ha na ofiri na so na wa kire sa ampa enye ba bia ofiri ena ma ye di eba na mbomoduma ko Nyankopon ne pedia wa na wa ma so aba ba ye ogifo ha ena Kuta president eye Dr. Joseph Obeng ano so ofiri ena ene ne twitwe nkomo e de fa homecoming na Nnuaso man eye na ene ne di nkomo no mienti ensem a ono so de tuja e de fa ne homecoming ene enema a wo so se opese wo ye e de Nnuaso ekuru ene ne a etoa so mo mienti ne a wo kan so e de efa ho eliti ekuru de so wo kuru na we your bad time na ka wo bia abua wa nkasa enu santi na do me de odesrede to wo mani se omo na se ye kuru yi na se sia no ye je ebo se ye moral so no akofo ebe fu bia ti to ma de odesrede to bia ni se bia hwe obi ba obi so hwe so ba na mo yesa ebe bua mankoda na ni aye pa na akoda sha wo hwe no ana wutu ofo onya de kasa kire no oni go ye ya do no so abehwo no so wa se ni ye se
oyɛ fomba sɛ ɔman Ghana saa bere yɛ ɛwɔ mu a nkɔdaa nsu bɛn asatra na yɛ satra pa so na yɛ satra bɔne no yɛnte yɛ nyinaa yɛbɛtumi ayɛ ne yɛtu saa de so saa sɛ obiara bɛka obi yɛ ɛba ahyɛ ne yɛm te sɛ deɛ tete no ne yɛyɛ no na wo sɛ meyɛ ɛyɛ no so mehyɛ da ayɛ nsɛnkyerɛnne bi kyerɛ ɔmo sɛ meyi mmuwadu a bɛhwɛ wo nyinaa na asekyerɛ ne sɛ ɔno ayɛ aberewa no mmerɛ bi ebi a wɔfrɛ no etunifo mmerɛ bi ebi a ɔyɛ ɔno aduane baabi bi ni na manyini ne nneɛma yɛ panin a ɛkwan bɛn so na ɔsibɛtumi ahwɛ aberewa no te dɛ sɛ ayɛ afutuo no a meka na sɛ wohwɛ obi deɛ yie ne bɛyɛ yie eti deɛ bi a ɛsima aso yɛde sɛ yɛbɛtwa yɛni akɔtete na yɛafa yɛ nyinaa yɛpa ahyɛ yɛ pɛsɛsi ano sɛdeɛ amammerɛ yɛtoto n'ase sɛdeɛ yɛnua yɛ suban yɛtoto n'ase ama yufo no asɛ yɛn mpanimfoɔ bi koraa mpo sɛbe ɛnte sɛdeɛ da kaneɛ no yɛteɛ no yɛn nyinaa yɛnhwɛ na yɛmfa mu yɛ kotodwe na nhyiamudie sei no ɛne yɛnya kwan ɛtu saa afɔ no ɛka yɛmfo bi sabra no na mebɔ me duo mu din Nnuaso a na obiara so owu eti ya pa kɔkɔ me papa ko bi jate so asante amambe de baabi ama me fie na ofie eti etira me no sa me de me ya bisbi firi Nnuaso de o ti ase o ti ase ni ɛni sɛ me di Nnuaso aboaboa me ho besi sa me ne ya abɛyɛ buta titire ni enya no nya panya bi a bisbi firi ko bi a ye firi Nnuaso na sɛ ama bisbi ko epeja eti wa peja ku a wa me peja eti sɛ ofiri ko bi so na se ya obi ku kitire me fɛre sɛ me firi wa nyabe ana du akɔtɔ na wɔde hu kyira ɛso ama na wo no a wɔde akɔfiri wɔ no wo amakuro bi atu kɔ sambre afika sɛ wo ba obi baabi te sɛ Opera Square yɛ baabi ɛtɔ electrical sɛ ɛnam sɛ bi di ka kɔtɔ electrical bi bɛfa Nnuasofoɔ kɔɛ wokɔ a Nnuasofoɔ ɛdodoɔ na ɛwɔ saa adwuma a wodu hɔ ma Nnuaso ɛkɔso na yɛka de bi yɛfa ase ne nyinaa no ɛboa eti mesrɛ Ghanafoɔ sɛ yɛnya gyidie ɛwɔ yɛ kurom na saa esuo ewu no a ɛwɔ yɛ mu sɛ yɛku yɛ kurom a sɛ bibi bɛte yɛ no nananom ne adɔfo a mowɔ bosomtwe ne mpɔtamu no nneɛma a esi sɛbioso nsɛbionya ado Nnuaso Hene ɛne so no dɔso ɛno nti bɛnyɛ sɛ wonsom ɛne nipa moma yi nyinaa yɛnkɔ ne mmoa ne yɛnkɔboa Nnuaso na ɛmfa ne ntoma pa ɛmfira ɛsan sɛ nananom a wɔn asɔre sɛ wɔn pɛ biribi ayɛ no sɛbioso nsɛbionya ado yɛtaa wɔn akyi na wɔn ayɛ nso ama no ayɛ fɛ kae sɛ medie ne yɛ maame Fozia otwe dɛ mponyankopɔn yɛ adoma yɛ bɛhyia makram